Yada say yamo kwaba Adom TV Badwam Jumadi so yada se pa mrani adaji a wode ya bribia yani so yada mo say memre wai na leti wanom a nyame nhira mo asante dwaben ene uboni di say dia ba bie wudi ama no woda ho disi ewie Badwam eno kura won ko sori kodware ba won asa beto aso oba pa onyame enye okese no nhira wo papa me ame mame anti ama one da boat nyame nhira mo sa mo jebre ehwe na no penso time Herbal Center aboawura mu hase ti ye ba bedi enkom Lawson ni ene de metwa dwan memena me da se wasere Lawson Herbal Center for abaha facha me dodo facha me pa onyame nhira so wasere wo so ti wadaroma yentie we na ba ko no we ba ko ne hyenchen ha na wan hye ma me side ni ti ama me hu eno de ye de ntiri ana ye de tete se wara wadaroma yentie loke ne Herbal mesha mi ya ba de dika be da wase so so se anopen so de me era won tem fe so ya we start ni se fa wie se ya na yenchi atiefo da bia me ba ha no ma ya na manage ye ma ho aho Your TV stations atwa oman hu ahia but se me ba Adom TV a me hwe me college me hwe wona omani di machi na me ka asoma omutie na omutimi kwa abonten ekope nu pa akira kwan tonom na omunya ayaresa di hu adanse a ya na ebro adwen ene ntiase so don wase ti me fa sa akonya we so adaga na fo asese me papa Dr. Lawson Chemenu aka the Virgin Doctor Oba ya moji ni tuma ne ba Virgin sana me nso me bo na chidom motimi age matom ye be stress ye de sompa ene nokre e de be sommo na ganafo ate aponya hoden sabre wi bia wo hwe me bia Lawson Herbal Center ope akira kwan ya ye wokumase ebu akwa kena saus na mo amo Accra ye bie ye branch ana ye nkrabata baako e wo Abeka Total ye wo Tesano Commercial Plaza building name Nemum shanon se o ba afre your telephone number say didi dwuma number na the screen as if mu ba ko ne frɛ number na 0242 133 577 0242 133 577 0248 61 9999 0248 61 9999 Mema renvi se ye di nro makom yensa ene ye di abadwaman so ye wo Lawcare Herbal mixture ene ye wo Lawson Herbal mixture sanso ne ye wo Lawson delay man capsules enu anu yensa nyina wo pharmacies ne herbal shop nemu ma no pay me pese wunya gidie na wunya ntiase ne nchiemu wo fa aduro ni nyina ho no na obehu de obeto abeboa wo no me ne wo edi kan adi nkomo e de afa aduro a yatu no din Lawson Herbal mixture Minu yaba da bia me kasa fa adrewe ho me ba me sie ye ntini madwuma enane moja anase etimi na ne srade a ewo nipadiem eye no kra won na eto adro no nom enim se na dwuma eye no no nanso die nti ada bia me ba me kasa etimi na ne moja ne yese yenhwe emma bosome so a omo wo haw wo mo fichikrom wo ba bi bosome so a na obi atene nka wo fie se ne bosome aso obu ne nsa wo ba bi nso de edurumre bi a se bosome ne beso a eya otese na ase yin dududu obi kura ohono ma otese bibi nante ne yem etese akoda enso nya akoda obi nso ohono ma edurumre bi a bosome no so na moja ne ba moja ne time ba to aso 2 days na stopo ohono ma edi na mienu a na asa yede ato aso aba eno ene ye friend menstrual disorder anase menstrual pains ye hwe sa ya wi e wo ba so edi obanya obi kro no ma sa de e topic no ama obi wo no medu me bi onante kakra bi enne no so ye de ebru no si e ba no potoka se ma eno na me ka se ye friend menstrual disorder but e batwi ka se ma ye friend ni dane sa ya wi ye ya wi a e ha wo ba ama oba bi kura timi nyinsen because of bodaye da ne yemunti no onyinsan ya na ase eno ne yare a Lawson Herbal mixture de etuase enti mesre Ghana fo ma
omo afichikro mu hawo oba aka wutirim uchima 2 days 3 days na etwa omoja ne ntimi mflo entoa so Lawson Herbal mixture ye dra etimi mu oba sabi wonom na abosome so a ema omoja ne etimi flo ema o menstrual pains no onte yaw na abra wo bu nsa no moja ne betimi aba abonten ebi a wonso unya 45 years but bosome so a moja ne entimi ma wo ba bia utwa bla bia na wo 45 years na umoja no eto etwa anase wo hu bi na emo munya 45 na se bia uchima 2 days 3 days na etwa mesra utu ho anamon freye na kope Lawson Herbal mission na kira kwan wa wonso wase wo ya na ye odududu no uti se bibi nante wo ye mbodaye no pe Lawson Herbal mission ni bito no we ni aduru a mede me nsa bese me bo aka kire wo se wo bibi obanom Lawson Herbal mission bia no se ye honam ne yare na se enya hunhum yare dia a wonum aduru na se de yare ni tie bia no o se free ni padue no enti mesra ko Herbal shop ko pharmacy ubenya biato Nemom enye oba nko a wontimi nchima na wo so wonu maduru no mo a mo de akoye honam yawo mo a mo da sori a no mo chi kase mu tutomo mo a mo so ade mu ana mo nsa popo mo a mo da sori a mo nsa na ebi akeka atoso wo se etoda a ukotodwe ehono na achia woto asintini twontan Lawson Herbal mixture eye honam yawo duru we ni aduru a etimi ya adwuma fa ntini mo we ni aduru a enane srade afi ni paduam na ma mogya timi di afurusane Intimesraw ebrani ntimi nkane nyina wa ha fa me number na yeni nkomo wate na yare no de ha wa ye nkodanda no mesraw yentu ase yemfama number no ye 0242 133 577 0242 133 577 0248 61 9999 in term personal de atoso mienu ye Lawson Herbal mixture Yaha Lawson Herbal mixture na dwuma aye a ene Ghana fo enam so ama ma ne mema ato Dr. Lawson din virgin doctor me virgin sane bia kame Yaha Lawson Herbal mixture bayi ma sabi na omokọ mema nchen ya omunya mema so mfaso ma sabi na ahemfie odepo tete wo ma omanom Lawson Herbal mixture omo ho aya akona eno omu pia bonten na mema eto omu hu omu pia bonten na mema eto kase che wo wo ba wo te wo ye den Lawson Herbal mixture ni betonom once edrum bi a ode point no eya na ahemfie okekawo edrum bi a ode point wo ba ho no na wo so nchentem edrum bi a na amansansa aba begu ahemfie wota hu nsuo fitaa bi Lawson Herbal mixture eye edru a wo ba wo no ma esiesi wa ahemfie ma ahemfie wa dry ma ahemfie o sabi eho na bi a ebe close se sabi nkaboni ne free ho ba na no Lawson Herbal mixture wei onoma ekofantini ni minu aba ekoflash ni padua nim ama ode puamwa no oma brase ama ahemfie no ekwan so aya akono na bema ne ba waje watum bema ne ba wonya ne so mfaso mesraw Lawson Herbal mixture wo pharmacy ne Herbal shop bia wei ni aduo na a woto no ma bema etimiti ni sika che wabra wonwe ho ya che wasase ne bi kokofuo no wonya bi iPhone wonya bi ayusu ene ye Lawson Herbal mixture na kira kwan mesra mema nyina se wodi akoye babaso traman ebubu ensansa begu bema no mesra odwonso a ne nso fita bia pie firi wonso bema nim oba na ba ensansa egu bema no huntimi nso kane a ene oba na timi ahwe wonim ye da bia wodi wonim usie oba na wonsa ne ho ya akono so light no wate na ode poa no ana babaso na bema no ebubu no mesra entu ase mfama eduro be na abenom eye Lawson Herbal mixture mesra ko pharmacy ko Herbal shop ma mo nkran ha nyina mfa moni mpie mu okan shi draglin ho eduru benya biato bidimi nsem nyina esie no ye wo delay man capsules wo dwaman so we ya mama eduru a me virgin san me num bi enti da bia me de me se me hia wo ba enya de se me suru wo ba da because me sisi mo ye den me kotodwe mo eden me pechi eden enti wo ba bia ni ho a wo hia me a wo betimi atwi me condemn me pilaw sa delay man capsules we dun sukuro wo akoma wure wom krama akwachi wom damnam wom asawa habai wom hwedile man capsule dwuma eye na wono ma bema no ema wonya dwuma instant enya se wono ya na bema na so de o minu aba me no tie ho ya akono wate ase but semani anye wo ho a ho nya makono enti bema no num delay na wo hu oba na se nani nye ne ho a ne bema no enye dai empeja
enti saa na delay man capsules wo no ma eto no bo ase ye dey esiesie enti ba ma bi obanum delay bia na ade achi a wo sa wo ba ma no wo sa abɔ ni tirinko because ba ma de oni monyam nyina ya o me masem ye hwe me ma o mo kurom ha ebi mu dress nice le nso anadwo mu ntimi ntutuo ada wo ya ada akwa wo ya brante a tietia so bi because se wuntini na ho no e so ma ne yi adwuma na mogya timidi afusane ba ma bia wo no wo ba ta di nhyiamu bia wadwen ye fast tie dia meka ne yi ne kopa delay man capsules ne binom wono ma e ma wo pa achi aye din usisi mu ba ye din wo ba ni hia wa atwi ni condemn pre-plan uplan police bia no ho obeche ni nyina aye delay man capsules na uplan police ba na beche mu ni aba nya biem well e da no me number aku sister no wotwa mu o mechi waso wo nom ne me mfa me ha mi o se wo suru me nso so me nom de abo me ho ban delay man capsules mesraw mama no eyangokrafo duru eyambrante aduru obia mpa bi ntono wate maka ne ya akyerew memo oba ne ngidu sika ni sese wiase ya di no nya 3 points ni free no abra o ma ne 50 cedi o ma ne 100 no nya oba ne so mfaso ni nyina ye delay man capsules me de mensam asi fa Dr. Lawson number ne eni hia na yenko wate number ne 0242 133 577 0242 133 577 0248 61 99 delay man capsules ye memedro se se ma no e tokoche o mukronum won so to woye den enuro no eya miensa mabɔ ne tofa machire wo nemom ba ma wo pesa wo ye brane na wo ye ba ma ho ye akono te se me virgin san no nuro ni nyina bo matetai wo ba wo pesa oluku sexy e de se minua afia nom Lawson Herbal mixture ene Lawson mixture ni nyina ebom mesrew be ma ne hu a obefrew makraw baba virgin we break you hu ya da se papa enti Lawson Herbal Center ena yete won kano enti se de wa kan de nonum bi na ntime mu awo apomuden fam ne mo mame fa wo ntwam ansa na ya sorry so HD+ subscribers ena nkai boyi ekọ ede ama wo mo wo hu se sei wo no asesem se ye no free to air enti se wo bi nko a dia na wo use multi TV platform ne dia channel so say no ye no free to air one more HRS 16th April no emu no wunya new HD subscription BIBMO demo channel so June 13th ne dia compensation no ekoso enti channel so na ye ne wosa wo ye one number ne nie fra wo mo na ginchiremu bia sabeya wo patade bia wo se de ma wo no on satumi eka semre no date ni twam a wo ba patade bia ni honti na wo teme nkan je number 0242439872 0242439872 na channel so se bibia kire wadwen no fra wo no mo sabeya mpanifo no obedi enkomo anase wo fra wo no mo a HD+ call center no so a ormo ebetumi aboa wo oba wo Ghana card ID na wo de abana fe wo momo number phone na wo momo number wo so no so momo nsanka sebe yo betumi arefund wo sika na se do sika nso ebetumi ama wo ene wormo nkasa 0242439872 ebrana so yem fancy ha na afe akwasisi ade asemidi kanso toaso ede ama ye nti yentwe busua na one more 81 birthday nti happy birthday enko ti nyame hira papa meko ekwasi aye krado ode asemidi kan ba owi a o man so beba dimpensempense mu aba nyame hira mu nyina ba ko na emum koso ma afidie no na ha yeda se